States of America any Israel for aka bomu a wono mo akọ Iran minus eso na bra Facebook Nhyira 104.5 sabra make say die enra no beto dwa say Iran wono supreme leader na ye kan supreme leader akoye say die wono ekura oman no anase oman ni nyina hye nase endi say ye wono mo a eda mamu anu ni nyina say ye president you say ye womo womo afon ho say legislature womo a ehhehye womo ho hwe nkrunkru ntu anu so nyina wo bia ehhye sa papa yi ase na wono ne kase mpunu a epunu enhye a ehhye sanse wono say ye wo bia oye supreme leader na sem wo ka no enu ne ginam enti saa ka bi na mesumi nka bi ne sɛ de yɛyɛ no saa no ba bi a wɔn wɔ supreme leader no ɛwɔ yɛnyɛ ka bi ma me nka bi asɛm ne yɛwɔ bɛka no ɛyɛ final enti Ayatollah Ali Khamenei ɛne supreme leader ma Iran okaya bra Israel ɛne Iran entokwa no na wɔn mo ko afie twa mu no mu a ɛnam so ma US ɛde wɔn mo plane foforo kra no ma ya to pa ya no den ewu no mo de call Iran eko Bombay wo nuclear facility bi no eno ho enkomodie by sa papa we no oda so tiase a wono agina mo kan se enya de se wo betwe ama Israel atumi ahye wo no so sa nti wo bekoso a kosisi wo beto mo so vre enti wono a supreme leader no tumi no man no tumi ni nyina ekura nti on da screens wo Facebook no na Ali Khamenei make say US any Israel attack ya womo ede call Iran so no papa yi afrim womo ko Bombay baabi a papa yi ewo na tenaye ema ono afrim nti uba ona hye ebo na se no aha dan na bubu agu no to ama na mu no ene da ho no a womo atwa ba bibi moja ne ade nti no ya ble ani no kakra se be ya moja no emba papa ni ono ni supreme leader ema Iran timika say US ni Israel wonom koto hye won so no papa no enam so afiri mu nye ono nko empanimfuo pia na omo ye target by Donald Trump ese womo ena ehhase a ema Iran edi abonefosem in fact se wo hwe antokwa ekoso wo Israel eni Iran temu no Donald Trump eka se nuclear weapon to paye kodiewu ano eden pa Iran fo pese womo ye no womu nyai ne nyaade se wo bepene asososo ama oma ye ede awie no mo saa wo man no wono mo abakosem enye sanse Hamas fo ene Hezbollah ne atuate dom ku ahodo a wono mo ewo saa Middle East wono saa wo man Iran ni ene ehye onkutupa ne wo mu ano makodi bone no makoto ahyem kuro fofo so no mu di bone saa nti no so wo mo ye nuclear weapon ni wie edi wo muduma wie a de beba ewiase no nye papa nti wo mpene mo mu nye enti last year wo ko blast wo mu nuclear facility ni bi na papa yi Ali Khamenei a wo supreme leader ma Iran ni enti ene so no ma hyase a wo mo se develop nkakra one ne mpanimfo enti Donald Trump wo mo target ya wo yes wo be yi wo mafiri ho na wo kan ye obey announce ye no truly enkra no enra ebesi pon na is mpanimfo ne de including Ayatollah Ali Khamenei supreme leader for Iran no na wayi wo mu nyina afiri akyasefo asase so Minister of Defense Aziz Nasrallah woko Chief of Military Bureau ma supreme leader na Ali Khamenei no Muhammad Shirazi wono nso woko okuno ena supreme leaders advisor wono security affairs baba mboni ade a wono nso Ali Samkani wono nso woko ene mpanifo pinu no na wayi wo mu de afiri ho a wo se de Donald Trump si wo pese wo ye ne se saa mpanifo abonefo a wono mo ete Iran manimu a wono mo ehye Iran fo so wo kyerese nipa a wo mo aku wo Iran enya asem keto wo mo ankasa nkrofo wo mo adehye a wo mo aku wo mo nam akandifo ensem no enya asem keto nti Iran fo na ankasa ti wo mo krom so wo mo ni asundue san papa yi akani boni a odie ni nti eti wo hye saa regime nase saa akandifo nyina asese be ya Iran ebenya akandifo foforo na saa ntokwa yi a ekoso no in fact
ateki religious shape bi ama enra kra me hu images bi wɔ Nigeria ne ade a na ebi nso as omo ye demonstration say US aban no ni Israel omo attack a Muslim for because omo mpese Muslim and Islamic religion no ebegina. But truly se wo hwa sa wo ye ekoso se wo tie mu pa nyamu ntiase a, it's not about religion. In fact, se wo hwa Iran majority of population about 90 million no emu fakese no a Shia Muslims omu fakese no ade omu ye nkremufo na Venezuela US eko chi wonmu emampani a wode no eko US wo di bone wo ho no sa Venezuela no majority of them no Christians, Catholic and Protestants. Cuba majority enso Christians. And woko Russian so a majority Christians ni adenti. The idea say Donald Trump omoye Islamic yintina or ta Israel fu echi amomako won so because omonye Christo fu ntino. That one no utie ntokwa mu a enya de sa na tie. Enya based on religion. Because Israel won ankasa akwa dodo no aye Jew fu upe Christo fu ewo mu akakra bi. About 2 to 3% pe na ye Christians a omoye Christo fu na say wo mo enoso wo mu swa. Na Iran and US in Tokwano. So woko wachi a, it dates back to 1953. Ebra CIA wono mo do intelligence for mu ama America. Esha siama yetu Muhammad Musadi. Sa papa yi wono nana Iran man no na odi so a Iran oil oye se da bi ye oil no ye betena so. Na ya hwe se ni ye beye no yebedi so epekura ye mane nkwa ma hodo so no aye nhihye ne ade America hwe no se da bi dachi wan hwe ye be hadwene wono mu wura mu 1953 eko Iran so. It is not the first time America launches ADB ewo Iran so. Na the entire US se womo attack Iran no nuclear weapon na womo si Iran for ye and na face womo try say womo by diplomacy womo ni Iran bekasa no mate ase say nuclear weapon no wonu bejaye ye to pa ye kudi ewu anu eden pa na wonu bejaye ne ye na wonu mahwe so se obebo bambo ewo ba bia omo woni nyina na saade ewe na America so mahwe aba Iran empese obenya ntiase na wo makasa breo enti wo matuso anamo. But the question is it truly about the nuclear weapon no? Said the America can a nuclear weapon no enti ana bibi foforo. But uhwehwemu atieti mu ya the war no a ekoso no enye only about the nuclear weapon. But America ehu Russia ene China economically say sa aman no wonom ne BRICS for no kra ye a kyese aman no a wo mo try say dollar no a yedi dwa wa aman ahodo so ne ade ni nyina no wo mo try say fe fam wo ne ade ni nyina e wo sa Middle East wo ne ade no wo no mo ka bom na wo ma hwe say yemfa dollar kra eni hu dwa ne ko ba ne sa America tumi a wo mo wo na dollar no so ebe ba fam. And all these things no America pese okura ne tumi mu ebodi America ne hu yi America ne hu yi eti wo mu basis ahodo a wo ma ye nyina se wo hwa etwa sa aman ehu ahia eye Iran a ene China fo wo mo ye ne ade a wo mu nya nyina Iran ma mu fa kese no a e de ma wo de power wo industries ne ade eti wo hwa eye Iran de ne mum the target ne say America ebesa hodi eye ne power, the super power no over every country in the world. And Donald Trump say America first. And we here no. Nothing more. Na entokwa ekos man for see Iran omo ebe for so a wo betumi di America so currently as we speak. Sam tokwa about strategy, intelligence and capacity. You can strategy na your plans how would you go akwem before say America betu anamono no ma planning ahead so many months years ahead say ye ba wo so say ni ebe ye the plan ebra wo mo ebe konto kwade wo nim say ebe we ye kwa ebe lusu bre we ye kwa ebe din kunim. So America when it comes to strategy omo ye one of the best.
intelligence ye nwura se ye hu se tamfo no aha no wonam we no de akɔhyɛ ha ye kɔ no so a obeye senti ye mfa kwan we so no we ntimi anya hwe ne adi so nkunim America wo mu di mu ntintimman odi kan wo bebia mu eba capability se mfa ne se ye de ye resources se sika ye wa ye de kokon America sika egwa animu eba akode a ye de bekɔ a wo mu advance eba technology America ni eye Israel untimi nyi wo mu mfrim eba befo kwan a ye de fa so e de akonto kwa ako a technology a wonu mu gina mu brane it is our three things Emma America stand tall when it comes to a global superpower in terms of military and santokakon war ne ade no. As we speak, America approximately 20 military bases any site as surrounding Iran. Jeff Fatu Sumame. It is a even Turkey, Womu or Syria, Oba Kuwait, Ebi or Bahrain, Qatar, Ena Oman. Ego bebre Yemen o mia bebre Afghanistan o hwe map here daso ya brabehwe America baby hu America flag ne sign ni bia ye baby o base ewo edi o bases na surround Iran enti o attack Iran no Iran for so yes o retaliate ema entokwa no mu America fo pagya mu kakra ene nam so a sa ade ni nyina esie a wo mpanimfo nyina nso ehwe wo nkwa na America ka so target wa medical culture say when it comes to strategy intelligence and even capability no a wonu mu ginam den chen o man bia not even Russia not even China it America sa America say there wo mu eye superpower when it comes to that na ade a ehu wo mu ne say baby a ye de fam no efa ede kwa aman nyina so ma yetumi enyinya bie no about 20% of global oil no efa ho no air strike of almost no eyade sesei wono mo aklusu a ede nsem pi no na eba se fam no a ebebeba aman ahodo emu fa kese no abe ohamabupe aduonu de enam saa eho no esei esi ekoba ne saa no a ebema fam no bo no so eho aka na eno ne yede dwene ye ho wo Ghana ha say ade ekoso nyina no se koba yen ye wo shocks no ana now ye wo Jubilee oil field 10 fields and a sankofa ginyame field a eboa ye ni yenya crude any ade efri ho a etwa senki yetimi refine in fact ohra ye import oil no bebri and edeba ye capacity yenya crude about 182,000 barrels of crude per day. Na the etene setema oil refinery etimi refine up to 45,000 barrels per day. Na Ghana de yensu yusu ewa ha no. Yen yusu kra no. Ne petrol diesel ne nasefo na ye be yusu ha no. Yen yusu kra de ya refinery no. 50,000 to 60,000 barrels of fuel refined fuel per day. It ye say 45,000 no. A short between 5,000 to 15,000 barrels per day. Se kobane sa de aka no importation jisi yekra e de bewurem yekra ne de bewurem na oman no so se de ye ho bra esitie ne se ye reserves a ye wa ye de kura ye fam wo ne de abo ye ho bra no se yetimi kura ye kura up to 1.5 million barrels enti sa 1.5 million barrels no se wo chichem e de amade use no a day na it means you betumi use no for just about 30 days. E dey say BBSC ne ye say ye kopɛ fam wo wiase aman so ye nya bia oman no ne yetimi kura wa ha no etumi abɔ ye ho bra eye bosome pɛ asa ye nya biem enti se bibi say ba na abeye hu ama ye se fam wo bo no e wa adwaman so no fam no ntimi ama na straight of almost ya ye tumu ene ehun kekaye no ntimi ankopia adwaman so ahodo no ye ankonya bia ma ne ye kura yetimi akura wa ha kakra no aboa ya na bosome nti ye be ne den e kyese fam wo bo bekosoro ekosoro a sentuade bekosoro eduane bo bekosoro e de ahokyere ene beba na oman a yeti hu a ye import eye petroleum products fuels in ade to a tune of about $10.2 billion as of 2024 report wa ebe say we are importing over $10 billion
enti yentimi enye nhihye bia se yebebie ye reserve nim large storage reserves bia yebeye ne yetimi abie mu yie na ne ye increase your refinery capacity na enye to nko a ne kakra bi omo ye yetimi atwa sika to sika botre e de atretrim enye dakoro pa adwuma wu enye we ya nko aba ene ye de ka ho asemu nemum ese yetimi tirase ne adwene ko animu se abiri bia adwama nso fa nwo nsem ba na asemu aba enti ye 3 fuels ya ye we ya yetimi nya ba 182,000 barrels of crude oil ya enka ebeso yen ki betumi enough for your local consumption emum yentimi refine ni nyina to a capacity ya yebetumi ayusu no yentimi ntremu refinery mu na yen reserves ni yemiem asoman se be ya yebetumi akipu na etumi aboa yen. These are some of the challenges here ye wo asoman a esi etimi hwe nyame ache ye fam ho a yebetumi ayusu abo ye ho bra but yetia ena na no prayer na mampani ba yi wahwe ato ye adwuma for over 4 to 5 years na ye fam ho nsem kwa be fa so da ani wa hakra de ye mfa ho no anse ye kwa adwaman so ne yakoto ne ye ba ne ye ko ne ye basa. It's time say yetimi increase your refinery capacity no enye to nko a yenye bebre nka ho na for your storage reserves ni ye biem 30 days is too short. Say baby to me akura fam no etimi abo man no ho bra eye Ghana. In fact, Ghana man should remind us, Ghana manti and remind us etimi dwene kwa adimu ni ye nhihye ya shocks by German so and US won wo ye bibia wonsuro because the reserves wo ho nya asem keto do import oil bebre but omu reserves no o import a okipu bi dodo no anano a Russia ni Ukraine die Russia ka so ma omu gas ni oil ni ade US et wo reserves bebre omutimi bo ho bra kakra na nka Ghana nka yesegu yeti yesi abo bi e draws ade a wosua preku yentretre yedim ni ntimi nkipu se be ye beboa yen asoman. That is my call. Say your refinery capacity, let's increase it. Our reserves, let's enlarge it. Say be ya yenya oyo enche ye be say nyinya bia o man no de fam wo ni ade wa ha bibiri nyame de ache ebi hu ni enya nwuye nso be pie but yenyimu a ye hu nya nhihye say epie ba na ye baako yenya mienu aye miensa ebi anan beba enum beba ye crude ya ebenya nyina nti yentimi mfa kwan bi so mie biem ne refine. His Excellency John Dramani Mahama, I know, put that thing on plan na o man yen hyase yen kakra na I know say ye betumi aduru ba bia eye eno ma sisi ho kakra no bra Facebook le behwa de entokwa ni mu no ebi nie Inti we bomb ni bia e betoto ho ne ade no serious anu eden be hwa de Eti we de na ekoso ho na Ghana ni bi nso wo kata enso wo mu gina ho a chese ba bi wo ye adwuma no ana bombo no ho ayi bi abeto ho wose awurade ebi na deda he yo di ya de hye ni bi nso wo ba bi o
Bomo na yaturu sanu. Bomo na yatuna bansa. Bomo na yatuna sanu. Oh. Bomo na yatuna sana ya gusuba. Ndai enye izi kura. Nyezi. Bomo no. Bomo no. For your own safety, right? We are safety. Weye ebi koto eye kata Ghana ni bia wo ho na jese wo ma commentary de esi wo no wasi bi na abeto no. Bomo na yaturu sanu. Bomo na yatuna bansa. Bomo na yatuna sanu. Oh. Bomo na yatuna sana ya gusuba. Ndai enye izi kura. Nyezi. Enti ne Akokoa so bi no na Iran ho so na anigye aba sanse ema ne bia na omu susu se ye hye wo mu supreme leader no ho ne ye hye wo mu so bi wo so wo so man kata omu chiri so kura bi wa yetimi kye wo ne abo bi so wo kura yetimi kun ne ade enjemo omu ba no wo hwe other countries no kura no a Canada, USA no mu ne even Spain, Germany ni omo Iran fo an omo ho nyina se bibre na etu kromu anigye aba kyerese omo supreme leader no wo no no hye wo so pa na we ye maami ya wo sa Iran ho an ogina no wo sei se nani age pa sanse wono mo hawa firi won so Enti brabera de mami se de enigye esia aba no chese on de kura de wayi na eyi ni nyina afri ni tiri so e na odi asa no Nhyira FM. Jeff, scream for me. Nhyira FM. Eti we de ekoso ho ana chese utimi se enigye kakra aba ewo a wo mo chese ye hye wo mo so panti sabre ya papa ekoi de na chese eno ana bi so efa bi so esu sanse wo mo se papa no wo mo ebe fe no pa na UN United Nations putupru enhye mu omo ye no Iran na musini ekopie mu na eye America na musini nso ekopie mu na enyansem ketwa kra se wutie ensem a wo mo ka no a Iran ni kire se ne ekoso no ese wo mo hwe na wo mo ka ho bibi sanse wo mo ti wo mba bi na anamotuo a yabeto ahye wo mo so no hadwene. You are not our enemies. This operation is not directed. Now let me address the brave people of Enti we Israel anamusini no na ekase. This operation is not directed at you. It is directed at a regime that has silenced you, imprisoned you, and invested in missiles and uranium while your economy suffers. You deserve better. Now let me address the brave people of Iran.
You are not our enemies. This operation is not directed at you. It is directed at a regime that has silenced you, imprisoned you, and invested in... Israel anamusini no ne di no seminya ne ye dia Danny Danon DANON na o kire se omo an direct ekono omo kono omo ni America aka bomu omo ni Iran ekono enye Iran fo no omo to ahye omo so ne mum mpanimfo edi animu a omo eye wudifo a wono mo hye won so no wone won eye ho na Iran anamusini a wono nso na wo ho no ono nso kire se kwan omo fa so a omo describe ne mpanimfo no nani enye ho ne nsem a omo ka no na ne sei mu nti uba Facebook a woni Iran. I advise to the representative of the United States to be polite. It will be better for yourself and the country you represented. Thank you. I have one word only. I advise to the representative of the United States to be polite. It will be better for yourself and the country you represented. Thank you. The representative of the United States has asked for the floor to make a further statement. Frankly, I'm not going to dignify this with another response, especially as this representative sits here in this body representing a regime that has killed tens of thousands of its own people and imprisoned many more simply for wanting freedom from your tyranny. Thank you, Mr. President. Enti Iran anamusin na kire se said omusi kasa efa wo mo no ase obuonim na America anamusin ni Mike Waltz ono so kire se da bi mu nipa no wodi mu anim no nipa waku wo mu ni abonefo sem a waye enya agro na waku nipa bebre wo mbegina so aka se fa hodie aba ama Iran fo ewo kon no a ekoso nim na Donald Trump so akasa se ekon no de wan hwe betumi akoso be na wotwe mienu de kra hwe a ekosi be na wotwe 90 bosome de betumi edi na ano waden meba ne abedi nkomo Abbas Nuruddin